Premtobre Kasee Oshaye wo Go TV 119 DSTV 280 na fe YouTube Adom TV tube ye de mo konsam foforo mu na 27th September ya wa fi mu no Northern Command enya no nteye se wo mahunu se tuate dom anase nipa bonfo yi bi terrorist yi bi wo mo abawura mo ewo oman Ghana mo wo mafa Fatchu community be no ewo Sissala West no emu wo mu gu so ye nhwehwemu denden de ekoso Adom Kasee etwaso ensem wei ebeto dwa wa abra a policefo a wonom ewo Burkina Faso enya ne nteye se enipa bia wosusu se wonom eye tuturafo abo wonom sesee ewo Burkina Faso ya eben Fatchu ya ewo Ghana hanom nti amunum honom ano wonom etu anamon eye senk wo kwa akokyere wonom nanso wonom anu hokura ena sa nipa bonifuo yi edwane ye nanso wonom ehunu Ghana voter ID card mienu mobile phones mienu etu aboba a wontumi enkan ne dodo entade bicycles enwoche ene eniama afufuro bi ewo bia na wonom abo won sese no abra wonom fa mobile phones no a wo hwehwe mu no wohunu emfonyini a emema bia wasiesie won ho a wo hye atuturafo entade ewo mobile phone no so na ba ko wo mu a wosusu se wo benya be mfie aduanan ya na ne mfonyini ewo mobile phone no so no ne mfonyini no ene voter ID card ba ko a wohunu ye no mfonyina woso no ase Burkina Faso a policefo FID card na edin e woso ene Abdullah Ibrahim no wonum ehunu se wonim nipa koro no ya ne din ankasa ene Diallo no afu ya Burkina Faso fo nyina esusu se wo yetuturani ne senti wonum ayiban bo adwumayefo a wonum ewo gwalu asutire ya wo bo entoa ewo wonum kromu honom ene Fatchu se ne ebe ya obetumi achi